before say me fa no kokora no medical to asase first ena me si efie do na ono wa hanu efie no but ono na me sending iska edifa no so first oni ni papa nyina asase no 2012 me to no 60 million 60 million na me to no ena mema omo ye so adwuma mame enti before say me befa wo ba na kono na almost na misi efie no awia ne sa ena me de no koye enti no misi wie ya me de no koye no na me de papers no me de no be kono na me de papers no ma oba ne papa say onye papers no fa entu me ho na me ba na ma babaji and o see you inti me de man no wa gibi penato eni make up person nyina ena me de man no inti me de man wie no na me free Ghana ba ya me de man no 2017 me de papers no man no 2017 inti me free Ghana ba me free US bar this year we last 2 years and I'm saying me ko give me Opemsuo me ko ye no na say won fa paper no e ma me aden ya o say e wo oba no ho wo de ma hilda no eye ne ba no e de no kwa bruch de onu kwa bruch no wo the papers na ama no ko enso entisa me nam de paper ne share nsa enso mi bisa no wan fa ma me o se wo de ma ne ba no kwa bruch intino a intino mentiase se mi anka se me de paper a share nsa na udiama ubano se ubano ne de ubano udiama no ubano enye won si fie no mina me bo ka ye bibia afenso mene no kwa buruchire no medine ko ye atiti ene ayaka semu a oye me medi onu me befa ne man ni bi koy ne mamiensa na do mo koy ne mamiensa do onu a ne fale ye de bet me so na me support no sikasemu bi so na ade ne koy ya me na me de ne koy enam bia so na ho me hu sro yes me na me de ne koy ye enam so wa befa ne mamiensa eko ena mismi so me di me die mienu eko na me di me die koy no eye ni yase me di me die aba ade ntia se o si ontimi nimi eni nkola no yentimi tira ho bio oh adai se bia na dan ni so edeni so se mina me hai dan no mina me baga akora no me tua payment nyina de to ho ma ho e ma apartment fo no eti no fa se o maba o muti ho misumi die so aba waka chem se untimi ne me manu nyeden entra ho etino emami nso bi firi ho no mo me ko pe dan ma me manu eti me ko pe dan ma no wie no ena wo fe bi ka chere se wo yi mi dem no atu agu wo woni ma atu agu me dem na atu agu eti me ba no na wo yi mi dem de se abonten ena me so me ko baby me ko je dan no me fa me man mienu nyina so do mkoso ya because afena omaba omunyim obia so ho eti no meso no me man so kokotran e pacho bi ti okasa ai me man no so ekokotran akasa okay me man kokotran eti no ewo mu a on freme misumi freno a na wafa on freme etina chese ensembebre ne bi ni sen mira atiti a otitimu kronu so ho no no kire we kom ekom che the best wo de ekom ne ye mienu ekom de yen wona no oje emu ni nyina de he ne de he
aduanidie ana de wo he ene efom ho efom he pepo na se ho enam nyina na esu mfiu yes ko se nti di me embre be sen san na se bi buru one wo se hia na ana wone wo jai enna na di be sen almost 2 years ko se yeah 2 years woda oh I just say me that there say na metimi adasa ana wo say o there say wo ho dada entino eno ano no ni tie man body to say me beje me nkrata no me dan papers papa na fa ma me o say o de nkrata na ma ne ba no intimenti ase say me nkasa me de nkrata na hye wonsa na me beje me nkrata wo de ma ne ba no entina menti ase etina ma me de ba ha mira edan ya ka ho asem yi woni oba ne na ye o oba mina me man iska koto asase no bet onu ni ka prebi anim me ka se ne $1 wo nkropa na me boa bet mina me man iska A to Z do mina me man iska koto asase de bet mina me bon ka me si efie ni ye bibia wada roma na wase ni nyina so ne senti a wo wodi ade ahye ne nsa na wada ne ama ne ba no me ko hokoko bisa no a o se onu se me ire ni nti no ni nyina ya de kro o de mano a esi ho a and I'm saying no enya say ka ya no because me mo na me de hye wonsa ene me ka be person nyina but me buy no me ka be person de wo yi de mame wo yi ka be person de mame edan be person wo hia wo se wo de ama oba no ko abruchire mira wada roma no wo busuafo ni ho ana wo koda ne nkrata ne de ma wase me be fa tama me ye kata manu wie no me be di 3 days pe me se omra wantimi am wo se de wantimi ma adai I don't know was what me am say twa ticket e be di 3 days me buy adechie no me dey pepe na me sa no ne buy etino me baga na be di 3 days e be fa no ko US ho me pacho no ne wo masen minini ni ba muni babia se japade no gitum za woni wo ba ne dia oh japade de me de so far as obo me ne de mejatum sa me pacho na hwan ne hwan din na wo krata ne so minini mienu nti ayemu mienu dia ayeye mienu dia ti se edan na wo je na wa ye ne dan mira me se no ehonu mu de mitimi tra ho bio ehonu de mitimi tra ho bio eti no me gina maton me pacho o je dan na waton na maton yeah because ehonu de mitimi tra ho bio eti no mesu no mesu minfiri ho eti no mesu me pese meton na mesu mikosi bi wo mikrom Haja Yasmin mine wo nyina ye sempa da se bremai mada nyankopon asese enne so ode akyɛ am ya behia no na maba beto asemi man hyase de dan so no mehunu sɛ de eko sɛ awarefo mienu na wo mo nsɛm aba beto yenim fa ye papa na ebu nkuru sɛ ne yire ekwan bi so no ma wo mo ntam atete sɛ kasa atete a sɛ oyi kunu ne magu abonten dia na kyɛ sɛ wayi na si abonten sɛ onko sɛ asam no sɛ ne sa na te a ye de ya nyankopɔn sɛ asam ba yentie ha na yentie a na sɛ oba ne okunu te na sɛ ekunu age oba tum na oje ne ma atum saa so na nanke yehwe sɛ oba soso ebeji bema ma atum sɛ de ye nyina ya ba behia ye mienu ye ni ba emma na emom no ye de ye ma efra bontia ba be ware ama yetimi de o ma ba ye nkyɛn wa abrochire sɛ de ye be ye fe pa ne sɛ nke nyina be ka bom
na we agye we die abrochire de wo ye dani a nya de ankola no mbetena mo nkyɛn akɔ awieye wa wo de akora beduru baabi no no a ombegya mu akɔ tintam so na sɛ yeyi nkola ne si abonte a na yɛsɛ emu no ayɛ ya kakra emma asumdue emma efie mente ye maame de nanso so de papa kan ebe ha adwen kakra sɛ yɛbɛyi wɔ ne ma ato abɔnten awie nam sɛ papa so ɔkyerɛ sɛ yɛyi ne nneɛma agu abɔnten ɛne nti no ɛno deɛ na yɛnhwɛ ɛma yɛ na aburokyifoɔ no taa ka asɛm ɛsi yɛnhwɛ yɛ nnuanom mmaa a mmarima ɛbɛfa wɔ mu firi Ghana ha sei ɔyɛ ne atete a ɔmode mmarima no bi ɛkɔfa so ɛwɔ kurom mu obi wɔ hɔ a wɔkɔduru hɔ wia no ɔhu sɛ sɛbi eburu bɛrima no korɔ ɔnyɛ me so bɛrima bɛrima no koraa aburokyire na mepa abantia anaa ɔdɔ bia nhyɛ daa ɛni hɔ saa yɛnhwɛ kwan a ɛyɛ ana mmaa no bi ɛde mmarima no mu ɛnam so ɛwɔ akwantu adeɛ ɛma ne ba saa ɛne sɛ aside bɛrima ebia wɔ ha adwene boro mmaa yi tete mmaa aside saa bɛrima no ɛma no bi wɔ a sɛdeɛ wokaeɛ no yɛbɛfa no kɔ a na wakɔfa ɛhɔ su no bi ne sɛ aburokyire su ne sɛ ɛma wɔ upper hand ɔbaa biribiaa mu aban ɛtaa gyina mmaa akyi deɛ di nkan wɔn mo a aban ɛwɔ aburokyire ɛtaa wɔn mo akyi deɛ di nkan yɛ mmoa aboa kraman deɛ ɛtɔ soɔ nkwalaa aban gyina wɔn akyi papapapapa wode akwalaa fa kwan bi so a wɔn bɛkyerɛw deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛne mmaa ɔbaa deɛ bɛrima wode ne fa kwan bɔne so anaasɛ wɔkɔ repɔto sɛ yɛ nokorɛ sɛ nyɛ nokorɛ yɛbɛdi kan asɛevi nansa ansa na wanya nokorɛ ba bɛyi wasɛm ano ɛne nti ama mmaa no sɛbi mmarima no bɛfa wɔn firi akɔ aburokyire a sɛbi asetena deɛ yɛsɛ brameɛ ntena yɛsɛ brameɛ nko woyɛ dan yɛ asɛm woyɛ awarefoɔ adako bi wɔ no mabɔ nsɛ nkyinyiwa kakra ba ɛyɛ fie a yɛbɛsiesie na mote hɔ na mo akora no motena hɔ yɛ aka kakra na mo amasa abom na ɛkɔ so bɛta aburokyire deɛ sɛ woanyɛ ɔba wo nyamesuro a asɛm ba a onim sɛ nipa semasi da bɛfa a mebaayɛ sei a na wakɔ repɔto titiri ebia na wahunu sɛ wate koraa sɛ yɛsɛ wodi ɔbaa bi akyi do ɛnyɛ ade pa deɛ nanso nka ebia wɔma mpanimfoɔ abam anaasɛ wɔne wo bɛka na ayɛ but hɔ deɛ wɔbɛkyerɛ wo nyansa kyɛ sɛ wo try sɛ wobɛyɛ ayi anɔbaaba yɛ biara wo ne na ɔbɛkyerɛ wo nyansa reporto ama with immediate effect yɛbɛyi wɔ firifie sɛsi a ɔmo ba ne abusa sɛ bɛrima no wɔyɛ wɔdeɛ wɔse me kunu wayɛ dɛn wayɛ sɛ wɔyɛ sɛ mentimi ne ntena bɛrima wote aseɛ onua no ɔbaa no sɛ wɔntimi ne wɔ ntena akɔla kora reporto a wawu ɛne nti no ɔbaa no wɔ upper hand obɛtumi ayɛ bɛrima no deɛ ɔpɛ biaa ɛno aso obɛtwa ntorɔ ɔnsuro nyame obɛtwa ntorɔ kɛseɛ ɛde atoo so ne apam wafiri fie a wahan wode wo sika han aware ɔbaa no abɛtena mu ɔmman koraa ɛno nti no saa deɛ na ɛba no ayɛ tirimuda bi a ɛwɔ aborɔfo nyinaa so ɛwɔ aburokyire ɛwɔ aborɔfo nyinaa so wotɔ nam na mu ketekete na woyɛ kunu na nya kyɛw pɔ bi ɔkora bɛpa ne kyɛw apaapaa ɔbɛma ɔho akyerɛw ɛna ama nnɛ so mmarima ne bebree afa adwen ɔware wosi akora at times ɔmpɛ sɛ ɔbɛbɛfo akɔ firi sɛ bi ɔkora ɔbaa bi ayɛ ne bi ɛno nti yɛ papa wanyini asɛm a ato no yi wanyini sɛbe ebi a wɔne ne sɛ so ɛyere a sɛ ɔnwuiɛ sɛ ɔde ɔbaayɛ ɛkwan yɛfa so baayɛ biara no ɛna nka ebi ɔne ne te a ebi anka asomdue bɛba na ɛnɛ nakɔyɛ sɛ weefiri ha na wabɛfa wo oni ka teɛ wɔnyɛ ne kunu a wɔne ne hyɛ abrabɔ ase nti ɔmfa wo ho nti wakɔnya baabi atena
ɔmpɛ wo deɛ woyɛ ma no so ɔmpɛ wo deɛ wo sɛ ɛmu ɔya ɛyɛ adeɛ yɛ atete sɛ papa yi baabi a wɔgyina dure ɛnyɛ nyame na ɛbɛhu ne mmɔbɔ sɛ n'ahoɔden nkɔɔ fam a na sɛsei afei na ɔkɔpɛ adwuma ɔde bɛhwɛ wɔ ne mma no ɛde ɔma asetena agyina yie because wɔahwɛ ɔmo so yie nkɔla bɛtumi arepɔto no ama ɔno so ne ho akyerɛ no nti wɔ sɛ ɔkɔhwɛ nkɔla no na wei deɛ wɔakora na wɔsɛ yi ne nneɛma gu abɔnten firi sɛ wonim sɛ wakɔ han dan na wɔaso na wɔama kwan wahu wa na wɔama kwan aka sɛ ɔmfa ne mma mfiri fie na ɔde ne mma firi fie a wɔbɛtumi de ɔma akɔsi baabi ɛhɔ so so no sɛ wode ɔma kɔ abɔnten a na woanyɛ ani anhwɛ ɔmo na ɔmo yɛ nkɔlaa a ɛne adue sɛdeɛ yere apo no ɔma so so yɛbɛgye wɔn ɛne nti na wɔ sɛ ɔkɔhwɛ nkɔlaa yo meda sɛ hagye a ɔpanyini wadaroma awadeɛ no ɛda so wɔ hɔ awale no deɛ ɛwɔ hɔ ɛkyɛ sɛ yɛayɛ nkrataa mu deɛ yɛgya wɔ nkrataa mu but efie deɛ ne deɛ yɛnyaeɛ na wobaayɛ yɛ a wohwɛ sɛnea nneɛma ɛkɔ yɛ a awadeɛ no wobɛtoa so anaa wontoa so awale deɛ mentoa so deɛ nti adɛn na amammerɛ kwan so wonkɔsi biribi nkyerɛ na abusua ne nsa a wode kɔ ware yɛ mfa ma wo sɛ awale no deɛ meka sɛ mɛtumi atoa so deɛ a mate waseɛ sɛ wontimi ntoa so na amammerɛ kwan so no adɛn na wonsi biribi nkyerɛ abusua no sɛ sɛbi mia na mebɛsrɛ mmɔde hyeɛ no na mpɛmpɛn so a mɛduru deɛ ɛnyɛ adeɛ mɛtumi ne mmɔde hyeɛ no atena biem enti yɛaka mmaa mu ha deɛ yɛde nsa kyerɛ deɛ akontagye sika ne nneɛma nketenkete bi ɛka na ne titiri paa ne tiri adeɛ no ɔbaa no abusua ne nsa a wode bɛkɔ akɔma wɔ mu no awadeɛ no nso gu a mpanyini sɛ awadeɛ gu nkuro sɛbi eburo ni akɔ ewu ntimi biem wode akɔto abusua no nti wɔn nsa a wode kɔɔyɛ no ɛna ɛwɔ sɛ wɔsrɛ abusua no anaa wohyɛ wɔ mu ma yɛde wɔn nsa ma wo bɛrima mfa nsa nkogya awadeɛ ɛnyɛ amammerɛ kwan so na mmom nsa no a wode kɔware ababaa no ɛberɛ a wareɛ no maduru mpɛmpɛn so a montimi nkɔ biem saa nsa no na ɛwɔ sɛ abusua de waadeɛ ma wo nti ade nti na waba yi na wɔhu sɛ awadeɛ no ɛnyɛ yie no woma abusua no ɛmfa wo nsa ma wo wano deɛ si yɛmfa yɛ ano ngyaa awadeɛ ɔpanyini baabi wate fia duru so deɛ menim sɛ wonim wɔ yi mira metie wa wosie no ɛkɔyɛ me impromptu because mekɔgye nkrata no a papa no yɛ sɛ ɔde ama ne ba no ne ade no ɛti no ama madwe nyinaa yɛ me basaa ti krata no asa kan yanka wokɔto fie no ɔda bi because sɛ mina mesii yɛ nti no mepɛ sɛ nkrata bɛdi me hɔ na mehu sɛ yes nti papa no amfa ama wo na ɛyɛ wo sɛ tom firi hɔ yes one family me no ɛna asɛ madwen koraa kɔsɛ na ne wabusua nso atena ase abusuafoɔ deɛ me no mo atena ase yo ɔpanyini me mo akyea no pɛ wɔ adwoa maba Ghana ha mesi mekɔgye efie no bi pɛ sɛ a wo papa se ɔde ama wo ɛyɛ nokora na ɛnyɛ nokorɛ Magye. dabɛn Mesi magye. sɛ wogye ne dabɛn Fama magye ndada. Megye yansa na meba. yo mepakyɛ metie wa Meba acho Monday. Yɛmfa nhyɛ Monday. Na me papa memra na yɛntena ase ne yɛnka asɛm. yo okay na me na wo papa nso kasa yɛ nkyɛe na nka betimi afrɛ wo ntam so me sɛ time na me mpɛsɛ mesɛ wo na wo papa kyerɛ sɛ deɛ na o kan wo mfa nkena fie ni na nso fa ofin so deɛ no wo foa so sa Meba acho me preso. sa wada roma wo prince so adeɛ mienu deɛ nka ne kyɛ nyɛ kyɛ na wo papa kyerɛ mu sɛ ofin so deɛ Ma. tie wa ma me me pa cho mi tie wo Se obaye no wose obaye no wose ni fie na wi dada. Se sa na obeka kire wo. Abra mi si fie. Koto pro. Wata mami. Esi de no wose ni fie wi dada wode ne krata mami. ta ne de wo so odi gya wo papa wo.
Busane sa asem. Was what the day? Wase krata ne de odi gya wo papa ne ka nkrata no oba ye ka ne de nko na wo papa yi ama no. Woni na gija me. Wodi gya wo papa. Wo ka kire me. Ba cross na yira da na me. Sa wo ba kra sa no kente en sin fie wi no de ho ata. Mama Hilda. Mama nsam for network no mesro ye ntekra. Me pa cho o wa ha me pesa wo kan wo tibi. Wada Roma boga tie na o wa se no wo kasa. Kan wo hu so wa ha. Hello? Hello? Yeah. Eja pato mihia mi fie ni krata no. Wo fie ben. Ni krata no mihia. Oni adwo fie na se wo fie. Misi mihia mi fie ni krata no. Me adwo fie na se wo fie. Ai. Ane. Emu de en. No misi ye no. Oni adwo na fie na se wo na wo fie. Wo nkwa na wo fie. Efe de se mi kwa na misi ye. Bet mi dina ka ho se. Anyo we kwa no. Oboa me. Wo nkwa na wo fie no. Efe no na ho na si ye. Se mi na misi fie no na ho. Oni adwo me na fie. Wo nkwa na wo fie no. Adwo no ni kapre bi enem. Ala mu nyo menti wonka kwa ala ba bia. Misi adwo no ni kapre bi enem. Mi na misi fie ni nya. Na adwo no ni kapre wo kaka wo boa. Ka nkata gu so, efie nkata wo so. Efie no plot no adwo no wo tore wa ho. Plot wo tore wa ho. Wase plot no to no hwan ho. Na wo tore. Ene de mi diska na ma mu wo ha. En na mu kotoye. Mi to system mi. Diska na ma mu wo ha. Wo diska ma ha. Ofisu ha. Se no de ma hwan. Di ma adwo no 60 million. Mi di ma adwo no. Una diska ma no. Adwo ske ni mu a. Nka wo di wo so no di wo so. Agboje na mi di beba ntie o. Agboje na mi di ba no. America for no. Dia wo kan bia ntie o. Asedue. Ya ga me kire se. Wo so akọ kan ni nyina se. Wo si fi na sana wo ba wara adwo no. Sisai. Wo ko tell na nkontompo se na wo tell na wo keka. Mi na me ma Grace ka se wo fa ko ta sase no. Se. Wo boa. Aso akanya, aso akọtara akanya no krebi anim. Ta se no wane to e. Nkata wo so. Nkata me say se nkata wo so. Wane to ye. Wo to anta ta se no. Wo na ta. Wane to ye. Kame meba ho, Opemsuo ho no meba ho. Wo say. Wo see efie no wane to asase no. Una to me na ta ta se me na ko pa ta se na mpiaka. O discover na adwa. Musika wo asase nim. Ala mbusa se woni ma atase woni pa me tofi no. O do sa asase no ko to nkata wo so. Nese wudie ufuru ho no. Nese ni mese ko koto ade no a. Na ye wo na to e. What's wrong with me? Well, I'm you, Mintidia Ocano. Mintidia Ocano. Opagini was say, Otime Minka. The Patotime Minka. When you were through, Opagini Afaria, what a Minka. What a Minka. Make it come up. What a Minka. I'm a Tunga. Roma, what is he can what the best you so? Ena umom wo yire na yire so na yire adwoa o kasa wo boa wo de besi adwoa so o kasa wo boa na yire wo ho ena o me na o riska besi mi so wo de si adwoa so eya wo ba no wonde adwoa na wo de adwoa wo so wo de si adwoa so nti sa adwoa ne na de ma wa kasa no de ma no u san kasa me ko top on buta no million 60 million 2012 Busansa kasa no de ma me ko top plot no was 6,000 wo de ma adwoa eya wo ba adwoa what you saying
Woman 60 million 6,000 2012. 6,000. Pachawani 2012. No, say on one is kind of the top plot. No pacho na plot na bro sana. Ibusa say maybe me ban this kalima me. Me ban this kalima me. Na Obana ma wo say. Obana ma wo say. What's your mama say? Me pacho ai. O mama 5,000 plus. I'm say 5,000 me wo baby. O mama me wo baby. So yes ni pa me give receipt. Oh okay, anyway we crash pa adansi nti. So tell me say no. So ai me tipa. Ni pa me ko to free no no. Ye nu awu aka ba ko. Oh okay. E ma ba ko no ba awu. E na aka ba ko ono ho. Nti no enka ka nyina wo so. Nti me pacho asase no efie no. O say o si finance no be ware me ba. E fi dey na ye na koto profit. What say? What is sikane ma? Me pacho tie me. Utie de making. What say? What is sikane ma? Oba adwa eye 6,000. Day one oba no. One kan je so si finance na oba ware me ba no. What see ye ansa no ofa oba na ko enya awade. So si ansa na ofa me ba na kwa bru. Pagini nka wotie me de na nka watimase se de be ya wo so betimi enya anu yie papa bi de ama me. Enti se de enya hwe adwuma na wo ye ni ntidi entimi nhyew nti na ene wo ba ye so amafrɛ o mempe so obekɔ na me san frɛ wo se wo si sei no. O ka tell me say o ka be ka to me tukai wo se me mra ho na me se me tukai enne wan kan tell me say wo ba frɛ me. Enti wa bedru na mafrɛ wo nti wada romanya adagye na tie de America no. Tell me adwuma me ye no me nim payifo na nam ya me ye adwuma to ahun o te dem ka to say ye kokɔ adwuma nti ma be gi baabi a me kɔye me nim payifo na ma se de mo ye ska mo di to koko o say isi se nyame adum ska ba mo di to koko ndi se ne se ya firi ye ti afra na e le mo ma na be di ebedi depo na ekodi aban ho na mate aban dia aban dia de na wodo ko obitua mbo enti se ye nuanom e no mo titi fie wa hwe yi a wa fa ho kura ka se wo ndi ne ka whatever ma papa yi se asase no se be bru dan na esi wo sese no that's a boy oba ne be ma etena na ejapade be ma ewo afane afano whatever ma dan no why do na wo so edino ane me pacho ai asiedu na herda abra edino wo so se eye papa yi ne na yire wono awenim neti mi ra wo gitum se wo nipa mienu yi abi minyin tum so me ban se na me ban kan cho se wono wasibi wo kran one ntan ye no abo bra no wono sika ho no wono sika wa ha okosi bi nkran and me ban kan cho on fan kran de no so mfa ade me ni chenye chena wanka nti unsu wo gitum se nka be ma ne mfa nkran de ne no oba ne mfa ne kuro mu die me de ma gene no me ne mba ne nka enya adwene bone me kura kwan bi so ne mefu awo so pa na wada roma sane na wawo kaso ne na yiri na ye ofin so de enkra de ade so ne na ye ya na woni na ye kwan da so wono o fi kwan be sande wo mo ho frɛ me ba no ba kan kyerɛ wo sane de abuchi o mo kyerɛ me ni obi wo mo frɛ me a haja me yi wo mo we frɛ me no ya frɛ me wo ma ka skana bum busan sɛ fie no hali fie no na no de ofin so de yi de chini bia ni hu na nia me kan se enkra de no wo ye oba de ka kyerɛ me ma benadu fie sɛ ne ba bi kura ne kopie so na wo bo na mane na eya wo ba adwoa no wo ba say tie adwoa say adwoa ka kyerɛ me ma benadu fie sɛ eya ne ba ne kopie so na okunu yi bo enkra fie ni so pacho to bu na tie me adwoa se ma okan na make bi kyerɛ we me say adwoa say enkra fie no ne ba ne kopie so na aboga bo na no say on hwe kura ne wan bo ma me amane na akoda ne se pe na akoda wodo ma me ne de oye de ye obekọ akọka kyerɛ no me kasi asɛm so enti wu ka se enkra fie ne so so ye boga ne ne yiri ye adwoa bra na ye no ade enti ne obi ne kohu ye kote ho kyerɛ wo ba no mami
wo na wo me gya na wo di asam ne dia me no nya agyen me di ye bi bi saw ene o sa wo ye dia wo ma me nkato aye dey wo di asam ne dia so wo me wa ha no no wo kuma so wa mama ho na wo di asam ne dia unfra me ba no na wo di asam dia me no nya agyen wo ba no sambre me pesa me disturb ne ma tribe akomanya no America ne Ghana time na nyepe enti me twen kakra asam me di fie ndie me na mo Ghana ha na me fie no wo mo do mo sika ne bae na me fie no very good enti se sia no enti me die say fie na won kran no kwa o fa so ni si ndie wo mo enu very good sana me pesa wo kan nka wo de wa attention ni nyina akọ ofe so de no na wo gina se ofe so de na de eya me ba ne ma so de yo ho no be kan akere wo me say enti yen hwa ofe so de ne nkna de ne yen jai ma omu mienu na mo wo ka se won fa we na we so fa we dia na wo so wu yi atai ba bi o mo so won timi ni dia ni mienu dia ba bi o mo kwa jama me ba ne fa nkwai na sa wo ba no on franco bi de ni nyina na wo mom na me ka kire wo say yen jai because ye me so won timi ka sa se ni nyina ni asem no am ye hu de be se dia asem ni nyina na me ka mo na mo de nkrade na batu me na me so me kire wo nkrade na sese me na wo ba ne ka sai wo ba ne so obi kura ne ko hu ka kire no mpanyifo no ehiame ye nka nyame ya adoma efiada betimi aba adwara ne menya ho adwara ene nyankopon ya adoma adwara no pa na wotwe ne fa mehwe wani me pa cho mate that's it asem tietia na wo che ho na wo di asem ne dia atene sei wo ma me du fie wo to wo betma di asem na mna yi dabi jese wa wo ba be di asem no be me na wo ba no wa be bu ama me wa papa anamboa pa cho sei ei nyame fa dwada ncheye na je nyame fa dwada ncheye